Anidasoɔ nni hɔ mma me baabiara. Na menni anidasoɔ baabiara, na wɔahunu sɛ anidasoɔ wɔ hɔ ma me. Nti meda Nana Boamah ase. Daa ne daa nyinaa mekɔ me kotodwe anim a mehyira mo nyinaa. Mehyira mo sane sɛ wo na nam wo so ama me nso so mate Nana Boamah nka. Da mo ase. Nyame nhyira mo nyinaa. Ɔsoro mma Nana Boamah ahoɔden na wo nso Nyame mma wo ahoɔden. Ɔnkaa wo wɔ deɛ kakra a mɛtumi aka ara no. Yɛda ase pii abawa yɛda ase wate osi nya brɛ ma yɛn yɛda ase enyima bi wɔ nom ɔmadaworo ma ɛnyɛ yɛn kasa yɛbɛtwɛn aban ma aban mɛboa yɛn ankasa bɛtumi aboaboa yɛn ho wontumi fɔ ne nkɔto aban yɛn nipa yɛn ne baabi aban wɔ kakra nkakra obi wɔ nom a wonya kakra bi a wonya sei koraa na ɔno bɛtumi de adaadaa ne ho atumi de aba maame mu akwanya nanso berɛ so 0322083581 0322083582 0322083583 maame aso akwanya na ɛberɛ so deɛ radio results a ɛtumi ɛde ba no no saa bere saa bere ɛɛ ɔno nso biribi akɔhyɛ n'afono mu onyame ɛnam ne so ama saa bere no so ɛnyɛ biribi kakra ɛde abrɛ no ma mo akonya na ɛbrɛ so ɛɛ 03220 83581 83582 83583 835 ɛne ɛɛ 03220 ɛɛ obi aba so deɛ na ɔbɛtɔ ɛɛ afei bɛ sɛ ebɛtumi ayɛ adwuma nɔpɛ ya hello hello uh-huh. hello ɔgɔrɔ ɔgɔrɔ nankasa ni batwa mi ne na hyia yi kasa so bi nka ho nka ho soso ɔne ɛhyɛn oh ɛhyɛn na ama afei nkɔ bɛto yɛn fie so fie nkɔ so saa bere yɛde facebook na ba bɛto ɔbɛsɛm na agya mete hɔ nom yi Ɛɛ wɔde aba na ɛsɛ yɛde yɛn nua baa no ne picture ne n'ayi nyinaa ɛde ba na yɛde bɛto so ma ɔhwɛ no. Na mi adum a na ɔtwe bɛsi mu sɛ mɛ promise yɛde ne picture ne ne kunu nyinaa ɛbɛba. Ɛɛ maame ti o. Sɛdeɛ waka no maame no n'asɛm no awerɛho. Mhm. Na na mo ama asomdue nka no. Ɛnka no soso ɛda ase. Ɛsan sɛ adeɛ a wayɛ no ɛyɛ pa sɛdeɛ moka no maame no moma nɔmba no na na mede bɛto sɛ yɛde bɛfa so kakra nkakra koraa no a Ebi enu na ɔtwe ɔkeka bɔ mu a nso dɔɔso. Obiara even fancy kura wei deɛ ɔmfɛre wɔn deɛ ɔno wɔmfa mmra ɛkeka bɔ mu a nso sɛ ɛbɛdɔɔso no nso deɛ agyigye ma no. Nyame nsa. Yɛda ase pii. Hello. Hello. Yɛn batwa mi ne hyɛ yi. Ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ. Ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ. Ɛne danso sɛ ni. Mhm. Ɔkɔbra. Danso ɔdaworo ma ma mi ti ɔhene. Damase paa. Na na ogya mu mehyia wo. Sɛ nyame hwehwɛ o. Ɔsi yɛ nuanom a wɔwɔ fam yɛn nso wɔn mu. Wɔhu ti sɛ nyame bi dom wɔ a nko ara nti na ɔde dom wɔ. Ɛna ɛbɛyɛ haw na na ɛwɔ mu ɛmɔ. Yɛ kakra ɛwɔ biara na yɛmfa ma yɛ nua. Saa mmerɛ koraa na ahokyɛ na yɛmmɔɔ no. Sɛ ɔsɛ nea ɔka ne mfa ɛho nto amanso bebree. Ɛsɛ ɔsɛ Oh, yɛda wase pii sɛ nso de oh, nso de adwene kyerɛ. Hello. Hello, ɔgɔlɔ baako pɛ. Ya ɔsɔfo Martin Adankɔ ame. Papa, mhm. ɔman yɛ wɔ mu yi, nnipa bebree de ano na ɛkasa o. Mhm. But yɛmfa nyɛ adwuma. Ɛduru mmerɛ a wɔsɛ Akristofoɔ, yɛma adɔeɛ ɛyɛ ade kɛseɛ mhm. ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Ɔma, yɛma wɔn a wɔatwa ho ahyia. Papa bi obi sɛ wɔn kronkron tumi mu, metu Nyankopɔn ne yɛanam sɛ ah nti ɛyɛ ampa ni ɛnti nka nipa bebree twa mu ahyia paa no. Yeah, mepakyɛw kɔ Facebook ɔbaa no na ebeyi na kyerɛ no. Aha, ɛyɛ me deɛ wode producer ɔyɛ adeɛ. Wokɔ Facebook a yɛbɛkyerɛ ɔbaa no nyɛ wei ni ɔwɔ ɛna ɛwɔ ne nkyɛn no. Ɔna ɔhyɛ red no ɔbɛsɛ ebeyi ne picture ɛde akyerɛ wode producer ayɛ adeɛ. Mepɛ sɛ ɔbaa no ɛne ne kasa ayɛ no ɛɛ wobɛhu ɔbaa no. Ae, ɔno ɔhyɛ kɔkɔɔ wɔ hɔnom. Ɔsɔfo ma mentie o. Oh, Nyame honhom kronkron na ɛteɛ mu no, deɛ na ɛyɛ? Nyame yɛ mhm. nɔkorɔfoɔ. Nti nipa atwa ho ahyia. Ade nti na nipa tumi kɔ ahokyerɛ mu to the extent sɛ, mm. kyɛ sɛ, asɛ ɔnni nipa bi koraa wɔ ne ho. Mm. Ah, ɛdɔ sɛ yɛhwɛ nneɛma no yɛ nneɛma yi na mmoa yɛ Ghana yɛte mu. Yɛda ase pii. Hello. Hello, Ɔdabanso. Yeah. Eh, megye so. Ma. Dɔmena O jẹ kasa firi hin. Dɔmena ase. Dɔmena ase. Bàtɛ o di. Okunafoɔ no. Portia. Portia okay. Maame ti wɔ dɔ. Ne dabi ya na ɛwɔ yɛ. Nyame nhyɛ na n'abo ama nso. Ɛmma na pɔtɔ yi wa ahyɛ nyɛ da. Nyame nhyɛ wo na. Ah, ah, eh. Okay, yes, that's pii. Eh, hello. Hello, Agya Manso. Hello, me do wiase. Maakye o. Megye so abiri o hema. Afirisi apa nso. Afe nkɔmɛto yɛ fie so maame. Ante adowa nie kɔte. Kɔte me do wiase. Maame tie maame. Eh, eh, Nana Boama Nyame nhyira no paa. Dase. Ɔyɛ Nyame so adeɛ. Nyame nhyira no. Dase. Obi a oyi ne sika fie biara, Nyame nhyɛ n'anan mu. Dase. Nti mmoa afoforo. Dase pii. Ɛna na da na meka sɛ madamfo ni a medi fie wɔ ware gyaagye. Eh. Ware agya. Oh, akati. Yee, sorry. Hello. Ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ ni yɛ baako pɛ. Bàtchɛ 2 pm ni o. 2 pm Asante Mampɔn. Oh, ɔgɔrɔ ni. Ɔgɔrɔ ni yɛ baako pɛ. Eh, wate sɛ ɔsɛ ɔso bɛsɛ ɔso bɛboa gɛɛ no. Ayi, me ne Nana akasa. Nana akasa, oh. Asɛm bi wɔ ana awerɛho. Na me ara me wɔfa, ma me mmɔ n'aba so. Ɔyɛ adeɛ, ɔyɛ adeɛ. Oh, Nana ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ adeɛ. Adeɛ Nipa yɛ adeɛ a. Ɔsa yɛ yie. Ɔnyi na yɛ a. Ɔnyi nsɛ ne din. Oh, ɛda ase paa. Okay, hello. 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 Yeah, 03220 835 81 835 82 835 8. Yɛne ma no me ne ma no na ɛkasa wɔ hɔnom no. Ɛɛ monkɔhwɛ me ne wɔn ɛkasa ɛɛ bra me kɔɔ hɔnom no me ne wɔn na ɛkasa no. Aha, ba no gyina ne nkyɛn ɛyi no. Ɛɛ hello. Oba nhyira ɛyɛ 104.5 FM ɛwɔ Facebook. Yɛne ma no ɛne wɔn kasa yɛ no. Ɛɛ ɛɛ amefa hello. Hello. Bàtchɔ na mi ne na ahyia yi. Bàtchɔ yɛ fɛ mi Yaw Ado. Yaw Ado. Ɔkasa firi he? Mekasa firi Nkɔkɔɔ lai Akyemɔfo. Awɔ Nkɔkɔɔ Adaworoma. Agya Yaw ma mentie wo hene. Agya mepakyɛ nneɛma bi saa no a na ɛha adwene. Mhm. Ba ebetumi na nka mode maame ne nɔmba ɛto edwa na nka obi wɔ kakra bi na nka ɔde bɛsɛn ne a anka m'ani bɛtumi agye. Ah, mate mede nɔma no bɛto dwa na mo nso masɛn ne kakra de ama no ama me wae mede bɛto dwa mede maame ne nɔma bɛto dwa wae yɛda ase pii hello Oh, okay. Ah, no kɔ Facebook a yɛne ma no kasa no eh, afei na ɛyɛ ɛde eh, ɛde aba eh, mahu sɛ ɔsɛ Gabriel yaw eh, eh, hello hello Eh, ɔsɛ Gabriel eh, okay wɔsi yɛn fa maame no emu ba no ma ne ntu edwa ɛma no oh, okay eh, abawa eh, yɛde ne nɔma bɛto dwa ɛde ama mu na eh, osu betumi afrɛ na osu kakra betumi de ama no no ɛne ɛyɛ mmaa no mu bi brɛbrɛ no ɛnya agorɔ etu no maame ɛyɛ aka mesrɛ mmɔden sɛ wobɛsesa aba wɔn ne sɛ ɔbɛsesa ane wokɔ facebook a yɛne yɛ mmaa no ma yɛkɔ hɔ no ma central market ahomakye a yɛkɔ ayɛ ne wɔn kɔkasa ayɛ ɛɛ ahomakye no mo sɛ ɛna ɛretwa eguo no ɛɛ ɛretwa eguo no ɛɛ ɛɛ gabriel ɛde nɔma no asan aba biem ɛɛ mede nɔma no bɛto dwa maame sɛ afurafoɔ no bi aba so a maame ɛnfa no na. Ɛsɛ pressure no ɛso ɛsɛ ɛɛ producer Michael ɔkɔ ha no ɔba ha ɛno na ɛbɛpiki kɔs ɔno na asan ba ha ɛgya bɛn ne deɛ ɛɛ mefa me nua baa no ɛɛ ne nɔma no nto dwa ɛnfa ma mo ɛɛ ne nɔma no nie ɛyɛ 0549 0549 ɛyɛ 12 64 36 0549 12 64 36 ane yɛn nua baa no ɛɛ ne nɔmba ɛno no ɛɛ wɔn a wɔn sɛ wɔn pɛ Gabriel ɛyɛ ɔsɛn yaw ɛɛ nɔmba no ɛna mede ato mu ɛde ama woɔ ɛɛ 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 ebetumi ɛde akɔ. Ɛwɔ hɔ nom ama yɛn. Ɛnɛ ɛyɛ Buronya ɛda. Ɛɛ Nasɛm clinic ɛnɛ de nyame ayɛ no waba m'ani agye paapaapaapapa. Ɛɛ ɛnɛ so ɔba so wahyɛ ne Buronya kyɛ. Ɛnɛ mama de kɔ kɔ Facebook na kɔhwɛ ɛɛ nyame nipa Solomon Bruce wahwe ne Buronya kyɛ paa na ɔde aba. Saa bere yi ɛɛ ɛnam sɛ. If I say you have, if I say you have stolen. Aha. Ɔgɔrɔ, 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 ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ. Ɛne saa bere ɛberɛ aso sɛ yɛkɔ Nasɛm Clinic, yɛkɔ Nasɛm Clinic. Ɛnɛ tiri aba na m'ani agye papaapa. Saa na ɛsi di biara no sɛ ɔba no saa na ɔde ɛde ɛbɛwie ɛberɛ na ɛde bɛma no so de ama yɛn papaapa. Eti saa bere yi ɛnam sɛ buro nya ne ti yɛnkɔfa wei ɛmfa mmerɛ mu ma mo yɛma aha yɛnkɔ. Wɔde kaa no reba a, akorɔmfo taxi.